Number a yɛde di dwumadie yɛ 0594212823, 0594212823. Mpakyɛw, message biara wopɛ sɛ yɛkan de ma Nyame wɔkyena, ɛyɛ afɔɔfi de o, nti wode message biara na wopɛ sɛ yɛnto mfama obi mfama wo no, ɛfafa 0594212823. Ɛnya bɛtɔm sɛ kunkuron yɛbɛka ama kunkuron. Sɛ problem bi nso so wo face na wopɛ sɛ wode ba kama me dwumadie nso a, the same number, 0594212823, fabra na yɛnkan fa ɛma wɔ na yɛmmoa wo. Nyankopɔn bɛboa nipa a ɔde fa nipa so nti ne yɛwɔ ha no. Ma memfa wo nkɔ w'akyi kakra. Nnora nkɔmmɔ a yɛdiiɛ no, yɛn nua baa bi bɛka kyerɛ yɛn sɛ wɔkunu abɔ ne femflam na mpa nso so mea mehwɛ beatings na yes, the beating is beating, na beating ne yɛ beating. Ei, na ɛno na Mugabe kɔka sɛ yɛtea na mesi ei, na ɛnyɛ wotea ni na ɛnyɛ wo borɔ deɛ ɛba deɛ ɛnyɛ nipa bɛwu. Ɛnka saa bɛrima wo yɔnko bɛrima tie si ɔbaa so aboro ne sɛ wo se tea na sɛ bio yɛgya wo ba mpo ma wo sɛ tea ne sɛ yɛ a, wobɛtumi atea ne saa. Yɛn nua baa ne baeɛ a, n'asɛm nyinaa a ɔde bɛdaeɛ ne sɛ wɔne ne kunu efie a wɔn tie, wɔn ahyehyɛ mmara. Ɔbaa no so ɔyɛ mistake because mmara ɛyɛ mmara. Wote hɔ bi na okunu te hɔ bi na mo a mo hyehyɛ sɛ obi nfo obi phone. Wote hɔ wo phone bɛɛle a, it sɛ husband ɔnfa. Nti deɛ nti ɛna wosi wo kunu dware, wɔn tu kwan, wɔn kɔ adwuma mpo na waka sɛ ne werɛ fi na ebi po ɔno na ɛde number foforɔ bi frɛ wo kunu wɔ fi a wɔredware. Mmara se hwɛ na obi antaakye obi phone. Esi dɛn na wo kunu number obi kɔfrɛ na sɛ adan a number ɛbaa yɛ client, nti na wosuro sɛ ebi a adwuma bi na ɛbɛ ɛbɛbɔ no ne ade watu kwan wɔkɔ yɛn wɔkɔ yɛn wanyɛ ade. Na mmom wo nso bɛrima no, ɛno ma wo kwan sɛ moahyɛ mmara sɛ obi mfa obi phone, nti no wo yere abɛfa wo phone, nti no ɛsɛ sɛ wobo no ɛma n'anim gyinagyina mogya. Nyankopɔn amfa fie na ɛkɔkaa n'ani wa a, na nka woyɛ ne dɛn? Ade bi wɔ hɔ a yɛyɛ yɛmfa nyansa nto ho. Nti yɛn nua bɛyi de bɛdan yɛ, yɛdidi ho nkɔmmɔ a yɛsɛ ɔbaa no anyɛ ne yie na bɛrima no nso so woanyɛ ne yie koraa. Sɛ yɛde koraa ka asɛm a, ɔbaa no anyɛ ne yie na mmom bɛrima no anyɛ ne yie koraa. Nti ɔbaa no mpo deɛ, ɔbaa yɛ na ne nsɛm nyinaa ne sɛ nka yɛmmoa no na yɛnkyi wɔ kunu no na next time ɔde ne nsa ɛkeka ɔbaa a obɛhwɛ yie. Ɛberɛ a yɛtena ase na yɛde asɛm no ɛto dwa ne yɛtiefoɔ baa mu ne yɛdidi ho nkɔmmɔ na akɔyɛ sɛ wiase wɛwɛ yi sɛ wotwa wo tɛkrɛma na wototo wie a, wonwie nam biara. Nti yɛsrɛ yɛn nua ne sɛ asɛm wei no sɛdeɛ mede kan kan wei, ɛnɛ ne wo first day mbusa sɛ ne kunu abɔ ne da, wɔ se daabi. Ɛna meyɛɛ ne yɛ so o, wo deɛ wei yɛmfa mmɔ ne kɔkɔ na pene so na yɛmfrɛ wo kunu mmra fie ha bi na wo so te ha. Mpanimfoɔ wɔ fie ha, asɛm biara ba a, wɔn na ɛtena aseɛ na wɔn asiesie. Nti wadaworo ma yɛnyɛ ne saa na asomdwe nyɛ dɛ mmerɛ san sɛ wo kunu no yɛka sɛ mma ɛkɔ mmerɛ nyɛ sɛ ne nyinaa adeɛ a saa sika no mo de boa mo mama mo kokɔ mo anim a, nka ɛbɛyɛ yie. Nti Nyankopɔn nso adom me sister no na sɛ nka nyɛ den, wɔgye to mu sɛ yɛnyɛ nka no bɔkɔɔ deɛ nka ɛyɛ ama bu afu yɛ Mugabe deɛ no a, na nka wɔse tea no ɛne nka ɛyɛ ama magyiga ma masusu gya agu mu sɛ daabi ka me yɛnkye no. Nanso so no ɛno nti aso ne yɛwɔ ha, asomdwe nti ne yɛyɛ dɛn yɛwɔ ha. Nti yɛakasa kyerɛ yɛn nua bɛrima no papapapapapapa sɛ next time wenye ne first and last time a ewiase a wabɔ ɔbɛtene ne nsa abɔ ɔbaa, ɛnyɛ ne yere koraa, ɔbaa especially. Nti na asomdwe aba. I think sɛ ɛbɛtɔkɔ so akɔ so wɔ fie hɔnom. Na mmom ɔbaa no nso, yɛaka kyerɛ no sɛ moayɛ mmara, mo na mopɛ ɛna mo se obi mfa obi phone. Phone no menim adekode a ɛwɔ mo so special. Ɛnɛ phone no na ɛcontrol yɛ, ɛna kyerɛ sɛ ɛno no yɛ ɛkyerɛ yɛ deɛ yɛnyɛ no. Mo ara na moahyɛ mo mmara, nti no mmara no so deɛ ɛda so wɔ hɔ. Nti fii na ɛkorɔ ɛntakye wo kunu ne phone biem, ɔno so ɛnyɛ dɛn ɛmfa wo deɛ. Mugabe. Abafia. Mebɔ akyɛw akɔ aba. Megye so buru. Mpa wo kyɛw sɛ biribiara bɔkɔɔ deɛ. Oh, Nyame adom, biribiara yɛ bɔkɔɔ kama kama. Biribiara so kɔ yie. Oh, Nyame adom. Ah, Nyankopɔn adom, bosome, I think sɛ ɛnɛ ne last day. Last day. Ɛnɛ nso yɛ Yawoada. Bosome no. Yes. Ɛsɛ ne da etwa toɔ koraa. Yes, ɛne nɛ wohwɛ no baabiara wohu no. Wɔn ne nhyia bio. Dabi dabi dabi, menim sɛ asɛm ado so wɔ no wawu. Ɔno wawu ɔkɔ. Enti sɛ ebi a woso wuwu a, then na mo akɔhyia de, I don't know. No. Ɛmma bio. No. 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 Ɛmma bio. Saa nti na da biara metena ase wɔ dwumadie wei so a, mesi woyɛ wowɔ biribi a sɛ wohyɛ date sɛ bi a 29th yɛ nnora April no 2026 wobɛyɛ biribi no woanyɛ a, ɛtwam. Wonhyia ne biem, nti adeɛ no woanyɛ a wobɛhyia no, wobɛhyia 30th, na sɛ wobɛkɔ akɔhyia ne 26 ne de the same thing ne deɛ, paakyɛw. Nti ɛnyɛ sɛ wohyɛ date foforɔ ano ahu sɛ 2027 April 29th, ɛndeɛ fine. Nti ne okay, nti no biribiara yɛ bɔkɔɔ. Ɔbɛfɛ, biribiara yɛ bɔkɔɔ. Okay. Nti sɛ ɔsɛ ɔbaa no so yɛ nyɛ dɛ. Oh, sɛ na meka kyerɛ sɛ Mugabe, adeɛ a woyɛ no, woanhwɛ yi a, mea mɛsoso gya agum. Mewɔ ha sɛ yɛpɛ asomdwe, bɛti ade bi wɔ hɔ no, woanka no koraa nkyerɛ nipa no a, na mebɔ yɛ afu kyerɛ sɛ yɛn nyinaa tena ase yɛma yɛn nua baa yi hu sɛ wanya adeɛ ɛma ne nyɛ biem, but deɛ na woka yɛ na borɔ na wɔtea no na deɛ nti ɛtea no na yɛkume no, yɛn nyɛ ɔbaa sɛ nka nkyɛn ne sɛ yɛtea no. Sɛbi, ɔbaa koraa, ɛnɛ koraa sukuu mu koraa di sukuu mu koraa no, ɛnɛ na metie amansan dawuro. Yes, nsɛm a na mo ka ɛnɛ tea koraa wɔ sukuu mu koraa na eniwɔ biem ama nkoraa no yɛ dɛ ɛɛgye. Nti ntumi mɛka nkyɛn sɛ wɔtea wɔ yere ayɛ ne sei, nti ebi nsi bio. Ɔbaa ne so wa bɛrima n'agye ato, ɔbaa ne so agye ato. Ɛyɛ bɛrima nso kasa yɛ saa. Baa mmom deɛ, sɛ deɛ no meka kyerɛ, meka kyerɛ sɛ mesrɛ no a, saa tea wei deɛ, ɔde ɔhwɛ no wantea ne yere ne mmom ɔmo sɛ yɛn deɛ ɔdi fo. Wɔso deɛ ɔno nso gye ne phone so ɔtum. Ɔntea ne yere ne saa nti ntu no maa no nso fo duru mmerɛ bi a de mu kurom pɛ no yɛ a ɔmo nya mo ɔmo na. Yo, mo yɛ deɛ pa yɛ so, yɛbɛyɛ deɛ sɛ mo bɛrima pa deɛ mo ɔyɛ deɛ ɔpɛ maa no. Ayo. Ɛbi sɛ biribi na anyɛ biribi na ɛma ɔba na so ɔde kakra bi baayɛ, but ɛyɛ bɛrima deɛ yɛn na meka sɛ bɛrima deɛ. O deɛ ɛyɛ me fɛ koraa nsɛ nnora ɔgye tu mu paa ne yere ne kyɛw. That is it, sɛ ɛno ne ɛno na ɛma ɔyɛ bɛrima. Yes, ɔgye tu mu paa. Ɔno ahun sɛ woyɛ ade wia no wanu ho. Ɛno na ɛma ɔyɛ bɛrima. Woyɛ ade bi wia no wanu ɛno ho. bɛma ɔyɛ bɛrima. Saa nti ɛno asomdwie baeɛ. Okay, nti abusuafoɔ, saa pɛpɛɛpɛ sɛ nnora wɔanya bi nti a, mepaakyɛw, ne mobɔsoɔ ɛna mabobɔ ɛde ama wɔ no kama me dwuma de bia ɛma wo update sɛ ɛbɛyɛ a wonka akyire na kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛ anim a, mpaakyɛw, kɔ abɛɛfo ntentan fidie no so a, YouTube, Facebook, TikTok, baabi a Senior Eben Adaroma nti ɛyɛ twa gu wo nso join yɛ wɔ hɔ na biribiara nso so na ɛnyɛ fine. Wo subscribe na wo like na kyerɛ sɛ gyigyi gu mu saa, yɛngye ngum na yɛnkɔ yɛnim. Okay, abusua no so nkɔmmɔ wɔ hɔ, nkɔmmɔ wɔ hɔ, na ɛnɛ nkɔmmɔ no mmerɛ aho yɛ papa akɔkora bi na ɛde na awerɛhosɛm abɛda yɛ. Ɛbɛyɛ ya sɛ wo no wo mmerantebere mu twerɛ no mpo aka sɛ kae wo bɔfo wɔ wo mmerɛ.